we publish a history book abedwa so I hon komo aye bibio ho no se wo mra ne nchemu bi wo ho no wo fa meto wonum anim sanso ena omanfo bi a wote asylum down wo chemu asedi ensuo to ya na yiwi fa bobo no susu afi so saa ena ebeko na atentere ne ene atemu ho nsem abra ye jusak for co strike no sai na ho nsem etie we din nsem ahodo bi na mde so mo se bedwam so kase kai se DSTV channel 280 Go TV channel 119 wo sia me aya frame anno chewa pa atwa se wa fe nsem nchemu no beretwa so amount National Council for Curriculum and Assessment etwa say naka emo empenifo wa frɛ wɔn mo a wo print a year history of Ghana basic school learner book 4 no aba sɛ wɔmra no mmerɛ wɔn enchiemu ne nyinaa yɛ bia yahodo bia wo bie book no mu a wɔn mo akyerɛ wɔn mo a wo fi obi man so ba me kyerɛ missionaries no nneɛma ahodo bi a nam wɔn mo so nti ɛma enkoye wɔ asetena mu na ɛno na ɔmanfo bi ɛtwe ho daawre nam so ama naka afrɛ wɔn mo a print book no sɛ omihyia wɔn akoda all class 1 besiano enya no bi na the all class 3 sua ntumi fa class 3 ade emra the all class 1 if you say nimfie ene na adwene mu ndondru ho ena ne all class 3 no so no unfa class 1 de emre no if you say wabroso ana watra into the content na o machi ya ne mu no e was nimfie ni omonkanko no eye pepepe enti naka hye ahwe content so no ehye no ye de sa enyini no ana say development growth no etoto enwachi okade to aso say wonu mu atwere sa nwoma yi naka atonsa afre wo mu the final documentation and our content of the book no eye man so onkoye but the model kire no enye the final content na e ka so nko use no eno na wa use enti no mre amene wo ka say publisher no ya twa akoma no si ehia no ya hye na ka hia no na ka hye animu ya na o mechirim ni enti a nia ye ka kire ne se wonye no enye no na okoye no aye bibi foforo Every ho na yen consent for mo ya mane bofo ne omanfo bia wo mote enkra ha se asylum down ahwehwe nkomo no mo che se afibia no we no be se ya annual ritual since wo si fomu a eya na gidi fa wo mo se japade pii na wo gidi se afidie no saa na be ko san sensu akase miensa ya to no wo mo hunhun sunsun so ne so wo se me wo mo se we ni bia ya wo betu akonti wo mo te ho no mo a ene wo hwe nyame nso na etumi yiri de bia gata no wo no etumi yiri ba ha nia table first one na me ye no nso de ko mienu nso de ni nia ko we second one ye dia last e ba ye nso eyili ya ba ase titi se ni ehia mboa ye sere Ghana fo mpanyifo se omo ye asalam na fo ye hia omo mboa papa nti omo mabua ye nso to a ye bre pa especially ututu obi ka akuragu on na se nipa no enye ready so discover ba na oyem hyehyew because nso ni nti etoba apa na yitimi gira kokwan mu nyina na afa ye egua na yepushi cars no se ne be ya nsuo yin fa car no ka ya me ka se siwo ekura nsuo na ase na car ni siwo no manewura enye ska me fa Halanda na siwo no nsuo na ya ni sa aha de nsuo mura kra wo de am ka wontimi nda because yes e pa bonte kra nsuo no tumi buga takasa no so na ebu awura wo de ma nsuo no ba to the window level wontimi nda before obosore na wonyam obibia asai nta wase udwane eja wonyama wo aisi nsuo ne te ansa wetumi aba nti nsuo ne de gata na monhwere monye bibi mfa wo me efobim na Adom ba dead body 3 kwa ba na cars 7 cars efani na ebugu gata ne mu nta kwan ya wo hede nsuo mu na kwa wontumi ntena so go wontumi paaka wo ka wa ha yemfi hono na yenko atemu ensem emu Atemuafo ne mranimfo wonom enkabom committee Judicial Service Staff Association of Ghana Trinity say judicial wo mo ede wo mfidie nyina egu honom kyerese atemu adwuma no ene mranim adwuma no nyade so be ye nyina no eye wo mo akatua ho nsensebode ato aban nim so se aban na bunasum enua na sanse wo mo ate 20 no ya mane bofo fa ye asemde bia hodo ye no wo hwe se anye bia no wo mbeba obebie sei ne honom siti a obo ansemse ya no na a case na etu ba ko district court na ebeba hanso executive court by ko district court no omo cheso mo strike nti na dan ko yemie
It's in fact aban utienya judicial service so hwe mu yi. Kwa hwe mu yi just man say be a chubi our police custody. And now so say 48 hours. I was say we proceeding in to court near man the bill. Now this is the case and 48 hours on Sunday. Na court and judicial for nye juma yi. Any pan ye be jana na e be no dey. We go point to. But me buy no ben hu bia ho. Asase na bedwen say na ye AUD into today na holiday. Unfortunately, BBC obia me nya information free obia ho. Nti me free lawyer in office no. Now I'm catch me say in a court of one was strike. GISAC President Samuel Otuze ato Adom Senchofo na enyim there. Wako strike ni na no wonte hwe mfi aban nchen. Yenti hwe mfiri aban honom. Yenti hwe wo abon kwakode wontwan ma aban no mfa nwuna another intimidation mfa ntete won nkrofo na wako strike no. Our normal routines, we have never seen securities by the gate like this. And the securities over there is a threat. It's our in-house something, and we are dealing with our father or our executive, our elders. Why would they invite securities, police officers to intimidate our staff or to intimidate us? So I think they have a way of resolving the matter. So they should go ahead and do that. Oya one wakase kwana judicial service secretary or the frɛ on edmayafo no bi there when we court ahoro no ono na wodwene ho a won ta ase. Ya hu say your judicial secretary is now instructing staff to open courts to do so and so, and that is surprising to us. To obokoda ko strike no se wehia no abane yema ho na oyaza obaba na wabaye ejuma asom omangana na ansa na wobete damenkra ne fi abane nchane strike no da ho otium kojo mensa abrampa na manzebo. Yemfiri hɔ na yɛn kɔnsɛm foforo emu ana GISAC nsɛm yɛm wɔ no okɔmfimfi mantam a yɛama ne bɔ kafo yi wabɔ ahwɛ yɛ asɛm de bi ahodoɔ mu yɛ a wɔhwɛ sɛ sɛi ɛna asɛndie no asi ɛkɔ na wabra okɔmfimfi mantam no aprɔbɔ ne nyinaa no ama yɛhunu sɛ ɛnya adeɛ sɛ wɔn nso abie nanso ɔpanyina wɔ no ɛna wɔhwɛ bambɔ ho nsɛm so pɔ ɔkyi kofi ɔn deɛ waba adwuma yɛ a wɔhwɛ sɛ bambɔfoɔ no bɛbɔ ban na obi amɛbɔ nwura hɔ amɛfɛ japade bi anko ana pay be he pay braba ha over court I want to strike him direction there you striking one court in there you that be a chine feel by Monday ni ana ma wo he no nsa kan I stand with man but for now no obiara over Cape Coast High Court over he na ejuma aye over the behind there is you on kuku you but staff in win to be and sit how you until be your kitchen there court and sit into one court issue about enwechi osaka ya ban se so ye ntem eye wade srede no ema wo mu a wo nso ebekwa adwuma isanse judicial service eka aban anwuma eku awodo asika efirimu pa aban sempa esenti onye wo nema ententem court one of the institutions are on my ban revenue papa oh Ghana because you court funds no levies are charged and those things no my ban revenues so there I am bedroom even a share bedroom who I didn't say even I was now I go court now strike issue now court for now the government is using a lot of money to revenue and funds and then charges are all over court. Yemfiri hɔ no na yɛn kɔnsɛm foforo emu a na ohwɛ sɛ de nkrakropom ha sei no beto odwa sɛ nsɔresɔde ahodoɔ ne dede yɛ bi hɔ no mo a ɔmanfo na sɛ mpanimfoɔ de ɛsono ato so na Greater Accra Security Council ɛna afɛ nnwumakuo ahodoɔ na sɛ mpanimfoɔ mo hwɛ yɛsom ho nsɛm so no ɛwɔ mo ne Greater Accra Regional House of Chiefs akasa ya wɔde wɔn nsa hyɛ ntiase apam ase na neno no ɛyɛ ɛsono a wɔn de ato nsɛmbɔ ɛne ntwene kaso ne dede ahodoɔ bi no nsɔde ahodoɔ bi wɔ hɔ no mo a ne wɔhwɛ no wagum sɛ bibi te sɛ microphone obetumi ayi so nsɛmbɔ ɛne ade ne nyina sɛ wɔnom asan ɛho ntiase apam. All faith-based organizations have agreed to confine crusades, conventions, and usual forms of worship to church buildings and avoid excessive noise during the period of the ban in the interest of peace and harmony. 4. Noise making beyond the levels prescribed by the Public Order Act and the bylaws of the various MMDAs. 5. The faith-based organizations may use microphones at a reduced volume
and this includes public address system in auditoriums only. 6, the clapping of hands shall be at minimum levels, permissible in the auditoriums only. 7, all reports of infringement of the prescribed noise levels during the stated period of customary ban shall be referred to the joint committee, which shall have powers to adjudicate and compliance. Opinion no eneda Security Council ano ewon kran ha no Henry Cotti enso ede nsem sei na tudwa. Kiaba na nenu ye nyina ne abesi pim wa ha ene ye hwe kwan a ye nyina ye be adwuman mana ye kama enti obia endi obi fa hundie so sana mpese otiasie na ankoye se chief tansi akasa ene ampni asofo nso so omo nka se wo muntumi nye A anase B esan so omo ba de o de chopa ne ba wo mu se de mpenifo beka bia wo beso Onipa ono ene gire mu ma nsori ahodo no Dr. Lawrence Tete enso ede tudwa se nsori ahodo no agitum enhihye ya nananom ahemfo ede abetudwa no na wo nso ebedi so amade asumdue aba ya gi atum se obi antumi nsori keke se task force nti obi asori ensan se obekọ obi asori no sse police kan ho na regional council na joint committee no to kan ho se na be ya ye na umpo ko asori no you don't have to enter the church. Say, woman or invitation on Barina Council. Ejeri 24 na afia shenkafo a wonom enam samra boy mumuni ene priesti akwan no eso no wo mudi nsenseme ni nyina ye se ehyan kese miensa ene kwaje kwan no eboso kwan no fa baabi nyenti ateche no ahyan no tim ho no mofoforo mpode ya wo ka ho nan no wo kwada ni mu obanachi ohu yanse wodaya ya na ne wabia kwa ni mu ahyankafo ntumi nkoma bi ntumi ma na adom kase ti asemi no kopio hwe se de dwadifo ne wonom wana waboa wo nema no se wokwa kodidwa na wodi nsensem ma wo ne yetwenko ene wukuda dwadifo nyina afri Christia abesen yakọ mumuyida ose kaya beka ebra omo ebro wo kwan so eni se atro because ekwan nye apa momodina na omo aye na kwan na omo nyema ye yenim se anye bia ufi mumuni eko Christian kwanta aho ne ama ne hunu aye timbia ka ho asema o tibi bi agro tedua na kai so mo de ko Christian tedua na so ko Christian na so ka ho asema ka se yen fita okaka obeja ye beka kusisa bamba ye kwan no kwan bi emesiafo ye guda beka yim hwe kwan mo si kwan city ni aka ba no ntie yele su frata ye ni ba ko no ya mabo no meto ye ye bi hwe kurafo ye bi hwe ye ma wada me nyeme so tuma kwan ko dura ayefa ye bokosika be de bi ye de bebegwa enu achi adom kase ebopini nyame di kan hene nana kwaku amankra ene no etwetwe enkomo no de to aban anim se adaroma omra meye kwan no ema wo me sansa bribi ombeka no ekamia ye sempanifo atwi wo mu ani a wanya hwe emfa ho sana no kase so sumbodi a wosum kwadu mama ye ma MP ye MP mu ansa no be atfat na sana tie dia nyame di kan ye MP wa ha ni se ofasa chesa atfat ye nya bi dan yewu omomode so be se ufiri mumuni eko Christian kwanta sa kwan we ene kura ye be yasem kese o kwan we so omomode se obeboa na contractor odi sa adwuma man no omwa na contractor e pepe so be ye kwan no ne ska we ndi aban me fa sa kwan nya we so pa ka kira aban so omwa contractor no ntume ye kwan no maye yenko adanse North Mansini mu wasante mantemo no panyini ba ko mfisi adua 99 kwabana pare sa brede watwa nanom ewonse do ni nyina ye se adokwaye no bedum pase so tene bi da ho friend se esu ago na esu ago no opanyini yakwafo mu a wonam so eba ene se nsamso no a wonam so no sansa nya papanti patre de ma ne free etonso mu a chese busua anti asemden ya mane boni Isaac K no menyo ena aboansem na no nti edu ba bi na sensu nto kase a na kwan yesi kwan na nkasa de no ni the bridge na ho na omaye na nka ho na ye kwan no na nam so mo ye ninti no mo divert beto ha senti we temporary road a ye use na so enam se ensuo no enya ba bi mfa ninti na atai bridge na asesa enti miampo na nsa me de to mo se meye bibi ama ensuo na timi atena ko enti wakope anua ene ankra bi aka ye be pai kwan mu na ensuo na nya kwan akasa eminya excavator ene je me amekoto me botom na nka ya ma excavator na be yi kwan no
yɛn bɛwura abusuafie ne abusuafo ne bi nso ɛde nkɔmɔ ne bisa abusuafo nso sɛ dia bɛn ɛde obrekyire bi abrɛ abusua no anaa nti me so me kala ne sɛ me kɔ bɛ kwa akɔpɛ ba yɛ kakra bi abrɛ nkɔla na bi nti me ba yɛ na me yɛ aduane nti me yɛ aduane ma hwehwɛ na me hu no na me kɔ me refa ne buro firi me di ka ba me kuni hɔ no so adanfo me hu no kala so bɛkɔ dua ma na yɛne kurom afɔ ne bi nso ani nkɔmɔ ne emisa kurom afɔ no so sɛ dia bɛn ɛde ehu bi ɛde abɛtɔ wɔn so anaa ya papa fi sɛ nipa wuye de ɛya nipa sɛ bi nipa nim nipa bɔ kye sinyanko ne bɔ nipa na awurade adom na abrante asomdwe sɛ osi ɛka abrante na sɛ mɛda mente amom de ɛsɛ mo si di no hɔ adan sɛ de ka abrante asɛm okurum ha no ɛyɛ sɛ onipa wodi mo papa okurum ha ɔte ɛso papa ɛsan sɛ brigi mo yɛ ka sɛ ba bɛyɛ nyenne a school for ekra ekwa nsuo tɔ mo ntimi ntwa obi eba wo ntimi ntwa na nkra ya ka agya school susu no ewa ekro from midin ade Isaac K Nomenyo Adom Kase everyone ayenko enkoko na mobeka ma ne bodi kwasi dwame na de bai eme de fa kase ya so ati udwa se okọ nkoko dwa kase mu a eye soto so ahodro no a adwadifo ne timwo no emu apapai ama hwe yi amframa fa kora beka gu na brother 72 dwa na mpanimfo aka bi wom wo ede eye dwa no ama contract se mpanimfo nti de senti no edwomfo ma ne bi kye woni so sa Adom Kase bo ho de room awon ya da mwase say ye de ye how be to manim say ye dan so apa say mo ba be ye news efa ho nyame adom mo ba be ye news ne fa ho no empanifo atie ye sufre omo de enua ba begu so omugu so omo ye ne say de omo ho keka omo de ye nti ye wagidie say omo be ye ama bibia ye kama enti ye ka say adom fo ye da mas ye da adom TV fu ase say de ebisa de tu manim ye da dis nkoko dis ase everyone ayenkwa rehusemu na ye kokufore no wo Eastman Presidency ni mo e wo North East Mantem no emu na arehusemu afiri ba ene se enete dan net kokodan bi ena na wo mo akeka won sase asi ankwada timu a wosua de na nsuka kraka bi ato ema school dan no edweregu na edweregu ye no boys prefect ya wo eye junior high school bako se kura no wonamu a wafiri mu arehusemu a Adom Kase aboa no due to the nature of the school, sometimes they feel lazy to come to school. And also, their parents also decide to send them to farms and also give them out for marriage because they don't even see anything good in the school. And her desire is to become a doctor. Enya papenti emofra dodo na ehokro num ena sesei wontimi enko school biem krompanimfo ekire se de ekoso yi de entwa yi sanse enhumasua eya ginsam ewo nkro no emu empanimfo yi eyemu a anka education director Mary Aduko wagene dibre efre ne nsam esanse sa dan yi wo mo aboho amane akire ne mpempi nanso wani ahwe emfamfa ho Job Jahanfo ene Noah Jahanfo ene yamane boni etwetwe sankomo You can't sit here and these things are all have been happening and you are so silent yourself, you are so comfortable with yourself and you don't mind it at all. You have nothing to do again. But we have tried since 2003 up to today. We don't get any single block. Yenko osunu kukuru kwa manyuku MPP wonom akachi na nhia mudi akoso we no National Executive Committee ni National Council no na wo mo ahia wa manyuku ni mu na wo mo asigina yese wo bie mu ato wa opese wugina premier hye bedwa dibra na se wugina na bre ne so a wakọ premier hye bedwa dibra no wo mo bie mu sanso na wo mo nsusu a wo behwe na afi mampanyi dibra watumi apre bie no so wo mo abie mu ato ho a wo twesika botini nyina enefie ya no na wo bie mu afri na krobo so mentem wo no wo betumi afa forms. New Patriotic Party ye MPP amanyoko no e de abetu dwa se womanfo a womo epese womo kogina amieto omoso aba emom beye akandifo ama party na ato omoso aba amom akodi amampani edibie no safo no efri echina ekọ no womo betimi akofa womo enkrata e de free MPP amanyoko no office e wa Salam Down enkrata amanyoko no e de betu dwa no womo echire mu se nominations a womo ebie no e hya se efri echina gise June busumi no ekọ ne wiye ansa na womo atum
Womo ewia eye August bosume no ekona wiye no. Womo beto manfo yi eso aba. November bosume no eda etoso enan ni so no. Eho ana womo bekoye womo National Congress. Womanfo a womo bekofa saa forms yi amiato omso aba no. Womo de abetu dwa se forms no eye 50,000 Ghana cedis. Na saa sike yi wo de beko amanyoko no office. A se wutua enya de ebesan ni sika na ama obiem.